ewo Ghana ha oko eye UK mamu ameka say no nan abo oduru kuro bi afa no eye Tonga no nwotwe abo ama meka say wo mo ededa Nigeria mamu so no wo mo tam no different but the sky is the same ekire nyankopon say oyo nyamios no me nsabo say ya ensemo a abegu pono so say no me nsakase bo a efri mantam no mansi ne braf mantam ka ho bi ene yede ebremo no ensem no de eba bi enie ne eba bi ene se abrantie susu se wono ene twitwa enkoda wodi mfie dumienu ene dunum ehihye fridge mu no amanfo etwani mu a hwede koto de bebo no no na eno ada bono mantam so afo yama me Justin Osuba na hene wakasa afa ho enkramofo da yefri ase na anu a yedi egusu a yedi no binum kodi no presence na adwumakuo bi a wo mo hwe se nipa betu kwan akọ ene enkramofo a wo mo ewo ho akwa kodi wonim se eye haw kase pa so beko eye drugstore ana over the counter obete me kwa akoto aniyade aduro pa cho ade bi atomani mama medro nkogumani eye dangerous papa wono nim de ensem we atodwa MPP for kodi ncho ewo eye Asin North wo mo wie ya NPP youth organizer ewo obo asese na nado nsesa excavator no machines no mo de akwan ni nyina mfiri kronum esanse Asin North fo wo mo eye boniaye enada ye maame no mo edo koko ibi no me koko akuafo ya ye nkyerɛkyerɛ soronko de ama na omo de nsɛm bi atodwa a wo mo eka odene ho Dr. Afram Brempong oyomanyene ewo Suma traditional area odi afutu akọ ede ama nananom binom a wo mo ewo bono ene hafo mantammo wei enim nsɛm ahodo bi ne aboabo no sɛ no miensa ka sɛbo awiai ye de ebro na hye no nso sɛ okosompa.online.com a ya de se akrutre nyina guonom ewo brofo kasem ewo ho sanso na ka ho awiabre sanse na fie eye bojae no woke ho nso a eye Facebook no mpacho eye Sompa FM ye Facebook nso eno no open so akọ YouTube nso no wabo eye Sompa eye TV Sompa TV ni nyina no etwagu ewo ho no live na wiai information centers do na eto epete ahyan ahodo nso ne 24 komia nyina no wonso eto epete bi awiai ne age adwa de kasebo ebro ye me ocha me kwasi ni mo mene enkurasifo nyina hene Nana poku PSA fa semche Afrika sebo no nchiremu eni ye shaka sebo na se ade ama adia se de nyina nim wo ayemfiempie mienu ne aduonu baako ewo October bosumi nim no awreho sama na sa trenchema esi ye ewo bisimbro no from Alaska Junction nyina ne sem amofra bi a wo mo adi mfie dumienu ekọ eyadunum so ana baako ne dende eye Louis Ajuman eni ne nua Steven Sapon emofra mienu yira ya yira trobia tese twawo hwehwe ya humofran na nemu ana ye nkwankwhwa emofra ba ko de ya twitwa no ehye frigim ba ko nso de na woda foma cheso to na nanem wonsedo yenkai abusua no eyaw ensemi eyade se ba beto dwande Ghana baby afa baby na bisima Alaska Junction cheso bia ani edisansemi achi awobia epede twam yenkwankwhwa abranta ne dende Richard Apia cheso no ewo abisim ne mpatam cheso no kra babo pa de onim bobo na chese onfa ne bobo ni agro ne susu sa brante wono ana atwitwa mofra yesanso akubide ato aposifo so ne panchi Inspector General of Police era eye dampare ene ne mrante frinkranton ba bepiem osunyane krodium eye abisim ebo amode akọ abusuane mienu nyina fie kopiem ewo nananom akache ema bisim hene nyamemfa ne kranse mo no kra de tudwa kyerem se abrante friend Richard Apia no won de susu se sabio na adwunum kra ka ne kakrante beyan kampanimfo ehwehwe na adwunum ye mpane ampa ne nuane ampa enam so ema ye de abrante kopiem won kran ye de ne kopiem ewasani bia no hwe ne ne yo bi ne nanam ontobi ne nsam keka bia na twa so de abrante ekọ no kọ hwe na adwunim ne nsem ba be sem fie mienu ekeka konfie miensani de emu erempa na no ana enu ada won nsem sisi dwumade de bra Sompa FM eye fidikase so ana napoku PSA for asamcha etenase
ne abo modia ne ye maame ane dende Justin Osuba na hene bono mantam so afo twetwenko ne ebisan se sansemi ba beto odwa oba beje abanu na nya bia wo hwenkrata mu na kwa akosise no se bo aya no kre wone eye Inspector General of Police eye wura IGP any Deputy Attorney General ye frɛ no eye lawyer tua lawyer tua yi no kopiem nso a ne dwumadi anase ne dibranya dibreketoa ewo man Ghana Deputy Attorney General and Minister of Justice de ahye ne nsa no wono madi nkomo abisebiso mo na sei na ochirim eye wo wura yi asabio bi nim de kana ma wodi ni djuma se de wodi a elden pata se nipa ni nia edie no asabio onya nipa na pa fa so twitwa de me no we can imagine na wo yo de be na aposifo ne bambo agina tukufo saka no na ye wura ya de nyina Dr. Dampare o ye etu ye ba be hwe ye ma ye fe de se ye o ma ya kodu me ni IGP na ehia be 2 months ago mi bisa no se sabre yi ne manfo se bia agana nyina mpo so epiribia ete mama hu se ono ne famu de so ye bia wono ma ye bia positive so mu ye bia o ma ye entie na se owura no ye de ne ko ma ba bia ehwe nipa adwini mu se adwini no atoche ma se de wujafo no bidie atoche ma na no no kan se no no de o mu ni hu ahode nte ya go adoctor fo mu hwe nipa adwini mu na so mu ye yo nipa obedi ewu se bia wudie mu assault de de se ye timinya hu ahode etimi die frege se de ye ka de ba ko hunu se doctor fo ani mu di fo nsemu one more friend and doctor for a young one, a doctor for psychologist, and what only man and one. I didn't know, almost a psychologist. She said, General depends me, yes, sir. And to most tested not general, they are near acquaintance, or near with me as a general, or the other change here, I maybe accept be. And I said, dear Nessie, and I said, dear Nessie, what we did, you ma, would you know? And San Sabio, I can't call you a wood yes, the wood yes, so me, sunset. The highest a year, man, Sabio, sent for the one who for. Now, I will go be cool for it. What do some person I said, you open one who for? That's a Sabio, Miss Lameka, say, yet you kuna, Yan, who said, Yakunia. That is a vignetta. And don't see more than to what your mom may desire. My area, and your member, boy, I can't say. Mammy, I said, I will see so 110 times a year, your name of soldiers. Oh, says a dear, why you know? A ye not him as a naggy with a hot fire. I see a buano kumfo. Now, kumfo, say, idea, this is a boy, we are won't change sign. It sounds like about chance. Tabra knows one day. Or yet, for I don't see a dent to what here. Any mechanisms I would when you get feasible and possible and finally. Young boys almost say for not dreaming, not saying for Sebastian, not dreaming, not touch him. Tell I'm not the big and not just commandment of young so way I am Bonomantam so for my mid just also by an answer. Essence and rather near Percy a Hunia air course or Bonomantam here. Na sunyani kredania abisi na ohwe ebinuma nyamiano no krene na nkwada emayiwan awomo efefeba okoskwa na so okokrasis ya obonsi amoa no de na shekam awofo bechina pena ko police fo akacha kwa kwaje extract enso omu ehu no afade becha na se no anwumre no yasi ate aba ne nka ewo kumase ba bi te se eye asante achim konongo eye konongo odumase baby to so nyina hini owo ho chese obefa nkoda na obono mantem ha na makoja wo mo asi eye baby to say Ashanti region na nkoda ye chechecho mo ne nkoda wo mo yira wo ye mayo a sabio obehu beni atwe mo mogade eye ade se ekwani mu ye papa na nsamba beto odwa nsam sisi ye di ho nkomo e bise ma me just no so ma na hene sama ami wona mantem woni mu nyina bambo ehyew nsa na saade ye kwaso na nya bia no Regional Security Coordinating Council no motimi atwana mo bia na hyehyɛ bigu ho na matin sama e kwaso na and sometimes na makoye back na me wa hadi ya na mpanyimfo sei udue maten so wonte komem say ba ka akiro ene ye say asem bi wo a ma wache a wo man de ne ba asem bi so wo no mo enya ma wache kwa na so kopɛ mu esanse woda no na woda bambo anu no de na se sabio so yire okom pampe na tumi suasa enso bi nyina na bi esa odi bi tu bia so no but ma shempe pepe sabe ya nipa bia edi akwanya ba no onya hotoso se yo nipa bi wo oman ni mu a ye nyankopon ne ho
hu masem firi wa wonam wo ho a wo bo mu ban akọ ne badie e be kama see e na nanom e wo ho stakeholders including the kind no district assembly municipal assembly and na region mu so no san so wo rest na rest agi ni music e dai seki nyina no bambo agina tukufu a ebi ani aposifo eti district bia ana municipal bia ana region original police commander ye wo municipal police commander ye wo district police commander ye wo NIB ana so ye agina ku a won so ebo ban ne wo mo de na akwa ye tetefu ohia so ohia odanda wo ho no mabra bomu ni adini ebe nipa hia mo nya nsem ni bisa na no mabe ye so mo de ko no mo de ko san so mpo na ye wo migration for any steps for a mo so omo bambo mo so gina say ye paano se border no mo so mo wo ho no ahye so saa no amana ahye so on so wo ho no mo so hwe say ye ntrabo ana ye trabo kwa ye trabo no wo kwampa ene mo so mo te bo na no ana se mia bi so no ese so mo hwe say agedie akone abadie no pa se fatasi di hu dwa no so be na de ensem fatasi di hu dwa no so bambo mu se onom edi aba saa so na fire for any prison for so edi so esusu di mu akotene enti Ode ka me ho Facebook na hwe enkwada mayiwa pa hofefo a nipa bonefo etimi eche wo mo na wo twibi moja hwe abaya we kama pa hwe no ho fe wa abisim eye ahaya o Dreamfed heya abisim Dreamfed heya hwe ba cross nurse for atade hwe no ho fe na de wa hwe nkwadai na nipa bonefo moamoa wo mo na wo mo de wo mo koye ne wo beye eno ne ma me just no so ba na hene bono mantam so afo onu kra nso na da bambo anono wo kire ensem no musamai no me ansa no abo apa ho meti no edu eba ko yira so ewo kase bo edemu na yemfiri awudie mu ensem a nipa de di kisika na yenko awudie mu ensem ani ntwanto so a aban mom na bechew na odo wakwa kosie adwuma ku an di at the Central Migration Grace na etwanti yaka na CMG na wo mo akwakwa ya doye e de amasunya ne Central Prisons na chese Central ne Central adoya wo mo ye nyina ene se wo matimi akwakwa yi sika be se eye 42,000 na 42,000 no Dediafo a assembi nti wo makwakwa dam a omdodo be se edu emie no 12 inmates a wo mo sunya Central Prisons ana meka sayin wo makwakwa tua wo mo hu sika se monye na monsoso de ese mutimi de ye na mbafie na mbetimi aba sakra mo adwo motimi aba sakra wo mo adwen ana sempo aduana mbedi wo ho no motimi adibiem na Central Migration Grace ana sesa adwumaku anidi ade eye CMG wo mo wani akire Central Prison sabotage tanyina ene sem wo mo tena sesese adwene huhu a na eya anya wo maguo ni nyina na 7 previous wo madi bone bidia eye nkontompo bidia ya nabraba bi ye ntwanto so ena obi nso de no eye the real na no ena sikapudo we no wo mo akire sem ebi nso beko ade ama nnuane a eso wo mo to ade ma wo ma ye gya wo mo ho no ene second hand club lo ni maawu ena afei eye niama edi eyeye ene sikas wo mo de to ho titire ene ma wo mo ewom sawoda prison oba na wanya menses na unya pade papa se na ese ti wuro se na sensago na abetio awurade nyankopon hu mba ye mobo na eniama hodo eka ho bi nso no eye emo akoko nam akoko tam wo mo wi sabin preduasa giza de church wo manum to beto so ena afei non alcoholic beverages ena wo mo ede nantwie ne niema bebre ensuo asikyire anwa emo ene niema ene wo mo ede koka hom na mra CMG wo mo kwa ya wo mo ene sentrofo ekasa ye no wo mo no sompafo ene di enkomom ene wo mo ekyresem sunya no Central Prisons opani kwankyerefo no ena oda eye CMG nanom Chief Executive Officer Ora Alif Adams ene one ye ekasa ye ene okyresem adwumakuo bia no ewo no social responsibility kyerese registration na wa ye no ka hu no se usi dan ye wo han ye wo ti kuro bi mu kuro no so nipa ne gum anenti kuro no nipa ne gum a esese odwene kuro no so wo ma gum no wo mo eho bi ene friend social responsibility no na okyerese de ye ne yakora ene se ene ya dodo na etifie no eyenkramofo da idi adam enti ebe ne ya se obi entwanto so nti asama yakafa no hunti
onyina na de miensa achi na sabi aduana wo mo no no zongo su nyina no onya bi nie nti mehia sa saafo ni nyina no obaye wo mo adoye entie Owura Adams. Yeah, waha many me team you free in crime. Yeah, ba say ba donate a support as I share enuanom nkran. Omo amuda fiase. Na ye waha ye di noma pi e di baye na ntwie nduane samena pe student ntade noma bebre a ye nim say enuanom mu wa ha no omu hia enya te say ye wo bebre ntina ye ba ha say ba ba ye de ye be chiche bi but ye nim say de ye de esete a se obi da prisoner say ana say fiase a ye nim say de ahokyere na ye de e wo ho nti ye nyina ye ba ha say ye ba be boa say de be ya ye nuanom a mu da ha no omo ho ben hia omo kakra because enya easy wa ha about 1000 something email omo da enya easy conjunction no kra enya easy nti ye gina ha enya de say ye wo bebre nti na ye ba say ye ba be donate kakra ye wo no nti na ye den ye wa ha say ye ba be donate nti ye be sere ye nuanom companies individuals and as organizations bi a omo so omo fa omo ni nya den enhwe ye nuanom a omo da efiase because enya easy kakra bi a wo benya bia no wo betimi de abeboa omo na enya eni kwan se wo betena ase se wo hia bebre ansa na wo ba be donate kakra wo bia no wo de fabra omo beje wo kama nti ejina ha eno to na ye ba ha se ye ba beboa na ye donate a support omo ama bibia koso kama ewa ha. Any AUTA the Central Migration Grace Chief Executive Officer Owura Adams so we yenom and Deputy Director of Prisons DDP William Sekula bono mantam no nyina no deduafo ene wo ma dedu adwuma wo mo pani a ohwe wo mo eso ena osinyame ne mu ni mama mani age esanse se de wo mo kum ponche ni nwan ene nantwie e wo zongo sahodo a e wo bona af mantam na ohwe sabi nkramofo ne wo mu no obonse na no aho na ne minimum aka tokom ye se mo fi ankala wa kubaru kamanya bibia di nanso bibi ntimetwere ha didi kuda e de nsemi tudwa. And for an individual company to donate such a huge quantity of items to our image is something that beyond description. I hope that the Almighty God, Allah, will replenish what you have given in thousandfold, so that tomorrow it will be more than this. Once again, on behalf of all the officers and men of this prison, I say big thank you. And the items that are given will be of very good use to our deprived brothers, especially at this time of celebration of the Salah. Thank you once again. Thank you very much. Said the Messia monitor nema we no. Enyagro monchama prison for ni nyina. Na munku nantwie no na mtwa na krakra because wo manu makum. Wo mo we nam cha no fish no. Muntwa no piece ema wo mo. Afa drinks no. Mo hwe na nipa 1000 na egum na so a mo pay disposable cups. Na mo hwehwe we nya ade abudi si wa akasa bi obi bedi ni birthday say image fo no. Monche ne ne no che ya ema wo mo enya bi nom. Nyame ya adom efiri ne no che na ekobia no. Mekwa akote ho se da wo mo chema ne ye fe no makwa akohwe na so ye den ya nipa du mienu bi ahia Judas wom ti mekwa akote ho se hu Judas bi a na me de na ba radio no so. Oguso etie na miensa ka se bokre ho Facebook e Sompa F o de ko Facebook a obehu niam na omde kwa nyame anim no mo ayade papa ye to aka se bono eso se ye to aka se bono so adama de nipadua ho fruit so ba pe wona akokromoti so no ebia ho ehia nanso nipadua no ba ko ho hia pa wo mu kase pa ye ni eno na Dr. Frederick Otabel ono eye optometrist ewo eye Sunyani Municipal Hospital na sa eye optometrist ana dis ansemo tudwa etrum sen eye how kasie esanso ehu pa sani padua no wani eye oya na wasori asa o mekwa kopa dro bia de agumani so keke anama kopiem ewo eye drugstore baabi wo se mekwa akotodo mani eyem ye wo me mama drum fangu so mekwa afuom na bobi to mani o titue na yetimoto so obo abobi atomani eyem ya wo se mama dro bi mfangu so obi nso hos na nie ni se mama dro bi mfangu so chaso drum kwanchem baabi na wa pedro bi ade aguso eno na Dr. Frederick Otabel ano eye optometrist ewo Sunyani Municipal Hospital ade tudwa etrum sen nipa we dan da ne pe ha kase pa de ma ye ni no esanse se wo ha ewo ni ho a eni kwan se
wokɔ ya asema kwa akɔpɛ aduro bi makoba bi de aduro kwa akɔgu so wobonso bu hokra no akɔkoto oba ase ose fa nufusuo gu mani so mame ade bi atomani obeto se yese fa mame ade bi atomani na ensem nyina akɔ so ɛwɔ sua na besim wa abra na wo mu di dwumade bi ɛwɔ hɔ ana Dr. Otabo ekogina hɔ a wɔde afoto ne nkyerɛkyerɛ soronko ɛde ma wɔn no baba piem sɛ wɔn si wɔni etutu wɔni wɔwɔ wɔni yɛwya ana wɔni ɛprunsuo bibi ato wɔni ana ade bi aka wɔni a ɛnam sɛ nipadua no ɛho hia na ani yade ɛho hia panti no ɔso tutu mikade kopiem ɛwɔ yaresa bia bia bɛn esan so kopiem wɔ yaresa bia bia bɛn wa health insurance ɛyɛ ade ɛho ahia akyɛ so ɔmo gye na ɔmo ahwɛ wɔni no adi amam ne sɛ ntu kɔpɛ ɛyɛ adom betumi aboa papapa Dr. Otabo Frederick on your optometrist Ewosuan Municipal Hospital no okasa say yeba bisim be eye screening bi ewa bisim ha yeba no yehwe nipa be say 150 na yehwe sa nipa no the common condition hu ye no na ye conjunctivitis ena de na eto aso no ye cataract ena refractive error ena glaucoma so kakra na nipa no ba pa ma omba omududuom ema ye ma bi mu kra ko because na time ko send your mobile no omodo so too much ntia ma bi mu ko but the mechanic say ye hwe nipa no mi hu say amanko bebri omompe eye clinic kokra obebisa no obeka say wadi 60 years obebisa no so on ko hwe ni nita onko eye clinic dan so ni ne ya okoye den ya so okoto edro or drugstore no dia guni ni so pacho sa de ndien sese mu ye kra se weni ye oya na se bibiye weni a kwakọ eye clinic na enhwe ni ehu die eye wono anse ya twere drama se a insurance ni ye ejuma ukọ government hospital bi o munji usika ebi edro no mbe twere ma no no ombe kase koto but say ye hwe ono de munji usika nti ese okọ no mkọhwe na bibiye weni no so a ensese okọ drugstore eka se me okọ drugstore koto edro gu weni no so ebi abekọ drugstore no de oti no onye medical personnel ebi o mafa ne so on share drugstore no ono so be hwe ono penisika ntin ono so be twere ko be kwa kogu eni no so na ebi amwa o be ba clinic na ye be hu say na condition ko nenim na afi de wo na obre no nti bibi ye wo a fabra clinic na hwe we aye Dr. Frederick Otabo on here optometrist aye Dr. Wosunyani Municipal Hospital ebe ni ho how dia wa binu wo mu papa wa bra jumade bi course Wosunyana bisim and ode self photo we e de ma yen free any conjunctivitis na afei yanko eye MPP fo wo mo enkuguo no wo mo nimgu ase a wo mo kogu wo mo ho ewo asenof eye wanim sam timi nchirechirem ko Facebook na hwe wo mo nimgu ase ene wo mo anumdwa ene 7 preduasa NDC ni MPP sika wo mo ekoche no ho ene wo mo mahinsa wo mo kogu ho emu akwane akwantempon akuturumubo ena afei emu eye enuro nketenkete atemdie nketenkete ene emu ntokwa nketenkete aputo ena wane wata wantwitwire woto ni nyina akoso ewo asenof hom ni nyina mu no electoral commission wie ya pe ena ose NDC wo mo parliamentary candidate a wo mo de ne koye jo owura aye atokwesen ono ena wadi enkunim Jachi Kwesen wo mo na so se wadi enkunim asa ahye MPP fo se wo mu yawu ahye from presidency to residency ama na no kura no me ye sure se aduane be ho den e de ama eye mpanifo a wo mo ewo mai mu esanse sika wo makose no adaje a wo makose no ene niema hodo wo makasa nenim asa odo wo ba kwa wura choba ana na kwa restaurant na wanom wan ewi akira mu nkofie no so manya menses na ohwe opesi no hu sika afiri mu a uturu say you oda sora report say yes wankasa bibia fa wo na eno na wo mu wie ye sasa atansi o se seven period se biribiribiro se popo biribiro NPP for wo mu youth organizer ewo Obuase West ewa Ashanti region ye friend Bright Nyampon na osin central for mamra owa asemka ena o say Bright e dey asemam o si bibi ha me aya ne se bia adwene mu ne ha na o si bibi anhawo na emu no me pese me ka asem kire MPP anana dan ko akufo da wo ma no ene wo mo aye lawyer secretary ne mpanifo say sa no kwa na adwene nka monya de bi ena central for bi say ko Bright e dey ade am
ɔsɛ me wura ho me ho papa na ɔsɛ owura de ewusa awo dada na ɔsɛ na ma wura ho too much sa na ɔsɛ me ankasa me fra Ashanti region me ye NPP youth organizer na de ase north de aye me no ma wo say yes ɛsɛ sɛ NPP fo tu omoka ɛna nsɛntwerɛfo busa sɛ yɛntu omoka in what way ɛna se in way sɛ emfidie pa NPP fo akosum ɛde ababegu hɔ akwan iron rods chippings afei enema ahodo ne mpuntudwuma de wɔn mpran ne yɛ kra no wɔn akɔyɛ na ya no so mbetimi ɛde adaada sebempreduasa ɛyɛ ase nofofo na so wura bright nyampon sɛm watena se asese adwene ho ahu sɛm ɛyɛ bonia na ase nofo de ɛyɛ MPP fo no esan sɛ sabe ɛnyɛ constituency bi na ɛnya saa ne man owura yi de saa asɛm atudwa aya no sa goro bi ɛna odiem ɛna ɔse ɔbɛka kyerɛ MPP mpanifo a wonim a wɔn betie ne sɛm enema ahodo a aka no a ɛyɛ bulldozer ɛne emu cars ahodo ne de wɔn de yɛ akwan ensuo enkani esukus ahodo ne nyina no yenyi ne nyina mfiri hɔ ɛna nsɛntwerɛfo busa ne sɛ yenyi saa machines ne mfamfiri wɔ ne mfa nkwan ɔsɛ wɔn mfa nkɔ ɛyɛ Ashanti region ɛna busa ne sɛ wɔn mfa nkɔ Ashanti region sɛ ɛde asononko ɛna MPP fo ɛwɔ Ashanti region wɔn fufu abɛnbɛn ɛkyɛn ne ɛwɔ boro ha ɛsɛ de kɔ yi ɛna ɔsɛ nyamea ne mini Ashanti region ɛyɛ region a sɛ na wɔn si to abama MPP na wɔn so gyegye MPP fo so ɛgyegye amanyɔfo so no wɔn ɛna wɔn safata saa nneɛma no na ase nnɔfofoɔ de nyamea no mu ni wɔn yɛ boni ayɛ papaapa na owie na ɔse sɛ wohwɛ sɛdeɛ ɛyɛ Ashanti region wɔn to aba ɛde ma ɛyɛ NPP na ano deɛ yi na adodankwa Dr. Williams Akufo-Addo wɔn si tu aba ɛde ma no na wɔn si hoahoa no na ɛbɛhia papaapa na ɔse amanfoɔ wɔn ɛwɔ ɛyɛ ase nnɔfodeɛ wɔn di wɔn ho aboro papa na mpuntuo deɛ wɔn hwɛ yɛ bɛbɔ wɔn papa sɛ ɛgye nso abɔ akokɔ no na ɔse saa ba election yɛ akɔisin ɛwɛ ne yɛ no ahye ne papa samanfoɔ bɛka yɛ a wɔn kenkan wie yɛ no na kyerɛ sɛ ha mu nkyɛmu no aduonum nson akyirepɔ aduonum nsia 57.65% ɛna saa ba election akɔisin ɛde wie ne yɛ ɛna Charles Opoku yi a ɔno so gyina ma de ma NPP amanyokuo no ɔno so nya ɔha mu nkyɛmu no aduanan mienu akyirepɔ edu enum 42.15% a woka ne nyinaa bɔ mu a na kyerɛ sɛ Charles na kyerɛ sɛ NPP amanyokuo no wɔn pani mpa wɔn ne kɔ ɛsɛ flag bearer Charles Opoku wawe pɔtɔ candidate yanto akasɛ bɔne so mfama de anada pani kɔhwɛ wɔ Sunani Municipal Assembly ɛnɛ na dagye anipo so kɔhwɛ yɛ maamenom akuafoɔ mamu dɔ kokɔ ani agye ɛwɔ hɔ na de hwɛ Facebook na de hwɛ wɔ mo na nnepa dai obɛhwɛ ɛma kokɔ ɔmode ba dɔde ntɔdɔ no dɔde mako de kyɛsɛ tɔmbra ahodoɔ bɔɔdeɛ ne nnuane ahodoɔ mo de ne nyinaa bi ɛbaayɛ na wɔn ɛde ɛbaayɛ no ɛna ɛbɛtɔ dwa kyerɛm sɛ wɔyɛ nkyerɛkyerɛ soronko ɛde ama wɔn mo esan sɛ ọba a watu no so bɛyɛ kua na ɔdɔ kokoo paa deɛ ɛnyɛ adwuma ketewa a wɔfa to so yɛ adwuma de paa santi no sɛ ɔba bɛyɛ kua na bɛdɔ kokoo de ka bɛyɛ no so to yɛ kyerɛkyerɛ ɛno ɛna ne dan kokoo yɛ data na ɔde ɛyɛ kua yɛ ma no ba ba bɛyɛ kokoo na yɛ pa no ɛhyɛ wɔ ma na kyɛ sɛ paka de abɛyɛ wɔ wana omune ye etwetwe nkoma wa bra sompa ye kopi bo no mo ye etwetwe se etwetwe wasa wa ye ka ba ni pa na ya wasa me ma no sika ba na hono ana me ma no bebre na bebo ma no sudwe obema no betime di sika na gu no beton wata na ta so na ode ne nam ekome ya me ahodo na ma no bi ne ye kasa sei society and ma em say dwumadie bi a first no na ye ne mema ne ka bomu no still a ye ne mema ne bomu de bai enam asisie ene niema bi nti e ma wo mo mpanifo no ma ye hu se wo se ma so ye ka ye hu bom e ma no ye ka ye hu bom a be boa yen e wo ye dwumadie bia mu amaye so yatimi hu se e ye kokko adwuma na ye no enye se ye mema no nko na ebrehwe nkwala no na ye ma no so ye de aka mema no de ho ama ye mahwe no awie peye emfa so ye nya de bebre e ma ye ye nka bomu e ma ye nya do e ma ye hiehia ye ho firi se mproto bebre
ɛna yɛaka yɛn ho abom nti ɛba ne saa ma yɛso yɛkɔhyia a nsa maaduru baabi a yɛana yɛayɛ mosum titiriw yɛn a yɛkɔ yɛduru yɛn mpani mfie so no ba yɛhyia saa ne yɛ yɛhyia ha yi a yɛni agye a yɛsɛe na kyerɛ sɛ ɛyaw no ɛne awerɛhoɔ no na ɛso ate ɛti kookoo boa Koko eboa ye papa de hwe Facebook na hwe ye maame no makuafo ma no ma wo mo edo koko no mu wie ne na o mse da bi awaso mutimi nya wo na obetimi ahwe wo mani dem sense wada nini adu ni mpani mfieso bo na ni ha no wonam koko fon ma wo hu na no na doctor Ignatius eye clinic anase eye center wo mo so bepie mu ho no mu nya daje ne bre edema akuafo mai na sei ana doctor nso kasai Mene amedase ne wasembisa wie metfa kwanya so na ya chia Sompa atifo nyina se ne ewie omode omo afidie na to Sompa 98.9 na se ye hwe enne dwumadie wanwaso a ekoso e women nkoko dwumadie ya yedi ewo sunwan ha de ya ade a ama St. Ignatius Eye Center de omo ho abedon sa dwumadie ne se ye hwe eni na eye nipedia kwa bi a danso na edijuma ahodo pi se ye maame mo ebetumi ayomo emfu amanatumi atso koko amagana na ewo so mo eni ehon sema na so mo ni apomoden na etumi wie pi na etumi esita enonti a St. Ignatius Eye Center yede ye ho abata se adwumadie se ye befa so na yabo ani ho nsem dawro ye hwe ani apomoden eya ade a eni se ye to we eye Dr. Ignatius ono eye pani contraford ma eye Ignatius Eye Center ana atesa okasa ni wo hia pa na bresem no ye begibre na ya dosodosum ade ama akuafo sanse akuafo dwumadi adane da ye di no we nsu ade a eho ehia ye papa asiebo no si midin the honorable na fa semchemene ochame kwasi ni mo shanenso se kasebo demfo nyina enetumi eboa ye Mary sanso Anna Brown ene wono kan enena wono de kwa ba fontenta fidikasia so eye nuabema ani dende eye Prince nemo won senior ene DJ Above K abofra nya kwambro no ma eke hu bi ene timi de bro samfo pani eye Yewura Dennis Kwadwo Pepra wonanda roma ene timi bo ametumi ede ne nyina ebrew ye sori Brother Bernard, yes. Onia anope die ekom die demi pacho yenkope go baby ntowa ene nkoa die be salad kakra wele talia na kokwa memremememe se ne yahye da ya ma mepe se wonim se ne mepe meduane mama tebanya wo se wo to Vodafone made for me bundle office star 530 hash e code a wo di benya atede ne seseye pa yahye da ya ma wo benya wani mu nyina free 1 Ghana cedi e ko Brother Bernard enti wonim Vodafone made for me bundle na wahye da de sie mi say oh de boss star 530 hash. Anio! Manisha utrim say, oh dear, we are stroku a Vodafone made for me at Chedian Sisea who do Mistress and ya Chedian Sisea, a demo for a yashada yama. Many minutes to do all the bear calls. Data, and internet, and minutes to do all the bear calls. Any data, ya can't bomb the amount. Dear dial star 530 hash. Now for who the Vodafone made for me, she say any at Chedian, and I downloaded my Vodafone app no and near Vodafone. I'm on free jackpot mu hini nabo. Betway atina kesie jackpot ni new for 17 games. Na said you what funny you know at tom pepepe. Ube di sika pori 16,500,000 Ghana cedis. For 1 CD 50 pesos petoso. Bet one yansemu. So one if you do what you and trebi. Kaise in shisheka krawo. Gaming Commission of Ghana nsa shasi. Betway a good you know who don't ya. I don't look like what I have been through. Newman School of Languages. Aya bia woto ombo ase kire German kasa, Vrofo kasa, ana fe French kasa. Eho akohia se o join wabusua ewo Europe. Anampo okokosua de ewo amonone ana. Oh yes. Anya na me kanfo Newman School of Languages ana de amawo. Newman School of Languages asanso kire a school for de ema wokotwe won GOTE exams ema won passe. Say ye A1, A2, anampo B1, B2 ane de keka ho. Ne nyina wo ba kirew ama watwa ne kama. Sempo
upaso tu kwan na ukotire goti exam CB na udimu nkunim dia Newman School of Languages and American for Ediama wo enti say ye goti exams na upasa wotro ana brofo kasa na upasa usua German kasa ana mpo French kasa na upasa usua emfo woni nhwemu ba bia fo woni chiemu Newman School of Languages hwehwe Newman School of Languages akira kwan ewo SDSHS Sunyane ewo SDA Hospital achipe of Sunyane Brekum Road anampo fre ewo 0248 710-743 and 020-489-5596 Newman School of Languages ana fakasasiyo so na ma kwanto nyamrema Ojam, o wife to kwana. O tane no pie kura, ana wo mpedi biu. Me wife skin ne de enye skin na ye di pie ni biu. Ne skin no enti se o wife de ya. Atoso soko ani da ho kama yi biu. Wife, beti ye de bonu mu. Na want of V22 body cream ema no. De biu, me mpese obepo no hu. V22 body cream, eye hydroquinone free. Enti empo honamani. Na mum se wo ye tuntumu, koko. Ema honamani to so kama. Sa V22 body cream de. Se enketesi won skin hu hia wonom nesra wo. Emfa ho ne mfia wadi. Wo ta asra V22 body cream de bia. Wo skin eye te so obebunu. Wo de honey, carrot, shea butter and a brightening properties of argan oil. Any vitamins ahodo and na carbomaye. V22 gumo ahodo. Ye wo V22 body cream and a V22 anti-aging face and body cream. Na menye bia to he. V22 cosmetics and a produce. Ebi so wo supermarket and cosmetic shops mu. Dodo a from 050-127-6028 and 026-441-0099. FDI J.J. Nkratso yatum. Aha! Afia na mati wase. Se wo kan yampa se wo bo wo dan so wi a ebeye fast in buildings a ewo area mu ha nyina. Yes, na Yak Roofing Systems Limited. And I make a difference no. Say den tia anabro sign. Na Yak Roofing Systems. And chance in the bosswa. E dano de bufua. All types and colors. Oh, size ben won chama wo. Wo IBT, IBR, self-lock, MSL, Euro tiles, depth tiles, and shingles. And send to accessories. That is red caps, dolly gutters, rain gutters, special leaf, side trim, and many more. Colors the Infedio, Japanese color bond, and a premium Allison AZ150. Na Yak Roofing System. When come you in Temwa? Ojamenkachi, where re roofing, it will bet to be power dinosaur, asa roofing, Amadan and Yak Danokra. And did you say, say, na Yak Roofing Company Limited, say, what danda da crowd boss one, se Kalano Afedia, na Yak ATT, Asana spray, Amakara less that damubu. Say a bad woodwork, Bianswa, what you call a Yak. Or you free estimates, Emma woodwork, metal trusses, and aluminium trusses. After sales service, and a free technical advice. And yet, head office, any factory, na ewa Sunyani Atronia Road, one is Sunyani Traditional Council in the Division, ewa Asufufu, branches ewa Sunyani, between Malcolm and Stambik Road, Doso, Brekum branch, no, our Anansi Krum,